Mebusem tidu baako. Nsisie nsania ye Awurade achiwade na Abraham kwan mu ye no eniso. Ahantan ba na niwo ba. Na hobrasefo na nyansa ne wontie. Tefo peye beja won. Na kontompofo na ada abese won. Adedodro anya mahwe abufoda. Na trene eji onipa firi owuo mu. Peyefo trene betre ne kwan. Na obonefo behwe ase na bonefo samu. Tefo trene beje won. Na kontompofo musubo mu na wobeche won. Onipa boni wu a na nida so yira. Na amumuyofo kwan hwe yira. Wobeyi otrinini afiri ahohiahia mu. Na obonefo abesi na namu. Odibonye ni de na no sai ne yonko. Na trenefo nim de na wode beyi won. Trenefo di ya oman ho sano won. Na abonefo sai a wohuro. Enam tefo nhyira so na wo makuro so. Na enam abonefo enum nsam so na wo bono. Die oyi ne yonko ahin niti. Na nhurumu nipa muana no. Nsekuni ne nam yi ahuntasemadi. Na nokra honhom kata asem so. Die akwankyereni no omanhwe ase. Na omanwe wo aginatufo dodoɔ mu. Die odi hɔhɔ agina mu no ebewie no bɔne. Na die ɔtane nkyia no asomdwe no. Ɔbaa nanim tienya animonyam. Na ahodenfo nya ahonyade. Oyemiefo ye ne krayi. Na otirimodenfo ha ono ara ne honam. Obonefo ye adwumahunu. Na die ogutrene no nya no kra akatua. Die otimtrene mu no kɔ nkwamu. Na die otibone no nya owuo. Awurade achiwade ne akoma kontonchifo. Na wona won kwan ye personani. Ampara obonefo rinni bem. Na trenefo asefo de wobeje won. Se sika adwini tie wo prako hunimu no. Se oba bere a wapo de efata tie ne no. Trenefo ade a wo peye papa nko. Abonefo ni da so dane wo nabufuo. Obi wo hɔ a opete. Nanso okoso doriara. Na obi di adonatra so. Nanso ehia no ara. Nshrakra bedore srade. Na de oma ebinom me nso be me. De okura aburo no. Nkrofo dome no. Na nhyira ba de oton no so. De opɛ papa akire kwan no hwehwɛ ani so. Na de odi bɔne akire no eba ne so. De odi ne ho to na honya de so no bɛhwe ase. Na trenefo bɛyɛ from sɛ ahai. De ɔha ne fie bedi mframa. Na ojimifo bɛyɛ akomam nyansafo akoa. Otrinini abaye nkwadua. Na onyansafo nya akra. Hwɛ wotua otrinini ka asase so. Na nkantom obonefo ne odeboneyefo.